Right, ebusia for me chiache obi am obi akwaba e de baba Grace TV so mji se hwede ampo nyanko pa no busia obi an ho ye message so be kan ho na like na comment na wa share ama foforo so enya bi ahwe abefo na wa subscribe to by Grace TV di amaye minim se obeye ti nyame nhwa na onye so akoma so ade informa enra ene de ko beto mo nim se ye maame akoso ase wa see you na kofi wo so to pack and after what say see you apani bi o ka ho an friend say Mr Alex Ampon na de ntia wa see o mu nya ne say ɔsɛ ɔma kasa ɛde afa na wadeɛ nkrata ho wakasa de afa wadeɛ nda lumba ware ho ama mpo ɔma no asɛm no ya ɔmo kan ya asɛm ya krukyire wɔ mfidie so ebi wɔ TV so tentan fidie so TikTok ne ade ne nyinaa egu ɔno yɛ maame akɔso asɛwa ne ho fi egu na wadeɛ yɛ nda lumba ware ne ho fi ɛna afei kura ebu German awadeɛ nkrata nso ho fi ya hyɛ sɛ ne nyinaa ɛnsɛ sɛ ɛba saa na nyɛ sɛ mpɛ bia bredi kan pɛ no ka asɛm na mo ka asɛm ato aso a mpɛ wo do bebree so wo ma ka snipi atum ntene mpanyimfo nso se baabi ɔtomfo bɔ no na ho hia no ntene sɛ nsɛm a mo ka no wo ma mini sɛ ɔmpɛ ka asɛm ntene ɔde akɔdan court sɛ court nhwem na nsɛm a ɔka asotwe bi obi a ɔmfa ma ɔmo titiro pa ne sɛ court mfa ɔhyɛ nto ɔmo so na saa nsɛm a ɔmo akeka no wɔn ntwe ɔmo ho mfiri ho ɔmo mɛpa akyɛw sɛ nte saa na ɔmo nya ika afei sɛ ɔmo si ka nsɛm no ma yɛ yoe wɔ mountains ɔmo sa mɛka ɛmɛ sign na ho ɛmɛ sign ne ti na nso enyo yoe na bebia enyo wɔ no obi ehu sa no korɛ asɛm ɔmo kan ne nte saa afei maame akɔso asɛwa asakora kasa na nso ɔmo aka nsɛm de agu ne ho finti anka 3 million Ghana cedis kan 30 billion damages ɛna ɔresɛ nka court ɛmfa nto ɔmo so na ɔmo ntua ɛmfa ma na ebusua with this court case now maame akɔso asɛwa akyerɛ nsɛm bi mu de akyerɛ court wa make a strong case to court akyerɛkyerɛ ne nsɛm aka ne nsɛm kakra yawa wodie ne ne ho nsɛm kakra ade akyerɛ court emotional writ of statement and statement of claim ɛna maame akɔso asɛwa ɛde akɔdan court ɛwɔ saa nsɛm ha sɛ wɔde kɔdan court di kan sɛ ɔno maame akɔso asɛwa ɔyɛ professional nurse ya ɔte German abɛtwema mu tene sɛ yɛ maame akɔso asɛwa ɔyɛ nurse ya nyɛ sɛ bi a nurse ɔkɔ suku a wakwadare wɔ mu na ɔwɔ nteteyɛ sɛ nurse ni maame akɔso asɛwa na ɛka de akyerɛ court yo afei maame akɔso asɛwa sɛ ɛka akyerɛ court sɛ wɔn maame akɔso asɛwa ɔyɛ ɛyere ya dadulumba ne ware wɔ court yɛ nti ɔyɛ lawful widow kɔnani a ɛbragye ne tum sɛ dɔm ware yɛ ɛwɔ mmerɛ mu sɛ de sitie afei maame akɔso asɛwa sɛ ɛka akyerɛ court sɛ ɔno yɛ maame akɔso asɛwa ɔyɛ dadulumba ɔmo wade court awadeɛ ɛwɔ Germany abotuma mu Bornheim in December 2004 23rd December 2004 and I call Bornheim abotuma mu wɔ Germany man mu a wɔn awadeɛ ne kɔɔ so ɔde ɔne ne kunu ɔmo nyinaa mo wɔ hɔ a yɛgye wɔn tum sɛ kunu ɛne ɔyere ɔbɛka yɛ a ti bra maame akɔso asɛwa ɛne dadulumba yɛ nyame de ansɛm wɔ ehyɛ aseɛ no saa krata bi buy from the German embassy a na yɛka sɛ but there exists a valid marriage between dadulumba and maame akɔso asɛwa ti maame akɔso asɛwa kan na kyerɛ court sɛ on dadulumba ɔmo ware ya impo Bornheim abotuma mu wɔ Germany 23rd December 2004 ɛna ɔmo ware yɛ afei maame akɔso asɛwa kyerɛ sɛ awadeɛ no na ɛwɔ hɔ akɔpem sɛ dadulumba yɛ nyame de anti da no dadulumba yɛ nyame de ameme da no on the 26th of July 2025 ɛna awadeɛ no emu teyɛ na emom nyɛsɛ bi ɔmo gya awadeɛ da bi afei maame akɔso asɛwa ɛka yɛ kyerɛ court sɛ ɔno maame akɔso asɛwa mesrɛ meka ɔne ne kunu dadulumba ɔmo nyinaa yɛ Germany fɔ na sɛ ɔmo yɛ German adehyeɛ yɛ nti koraa no ɛbɛ dadulumba yɛ nyame de ano yɛ maame akɔso asɛwa ɛkɔbɔ German aban no amaneɛ German wɔn mu ɛwɔ tumi ɛka bi ɛwɔ mu mmerɛ mu wɔn kwan sɛ wɔn hwɛ wɔn adehyeɛ nyinaa so no maame akɔso asɛwa kyerɛ sɛ ɔkɔbɔ wɔn mu amaneɛ sɛ wɔn dehyeɛ ɛsɛ dadulumba was died as a German national ti ɔkɔbɔ wɔn amaneɛ sɛ wɔn dehyeɛ yɛ ayɛ Charles Kwadwo Fosu wɔayɛ nyame de a wɔbɛka yɛ abira nsɛm wɔ ehyɛ aseɛ no krataa bi san baa ya na emu nkyerɛmu no ɛkyerɛ sɛ dadulumba ɛbɛyɛ Germany ɛma ɔpaw ne ho sɛ Ghanaian citizen ɔbɛkae saa nsɛm no a maame akɔso asɛwa kyerɛ sɛ ɛbɛrɛ lumba yɛ nyame de ɛnam sɛ lumba yɛ Germany ni nti no na ɔsɔ kɔbɔ German government no anaasɛ German authorities amanyɛ sɛ ɔmo de hyɛ no wayɛ nyame de a afei maame akɔso asɛwa kyerɛ mu sɛ ɛbɛrɛ otu saa na mo yi deɛ ɛkɔɔ so no sɛ ɔno yɛ maame akɔso asɛwa ɔte German abotuma mu yɛ no nti anamontuo biara ɛwɔ so otu biara no afei aban mu for lawful attorney ɛne adeɛ obiara wɔbɔ wɔn nkaeɛ na nam sɛ wotu anamon wɔ so court no nti no ɔne Ghana ha wɔ Germany nti ɔyɛ afa na lawyer for Ghana ha ɛna wɔn tu anamon wɔ ɛde atia Tupac ɛna afei Frank Alex Ampon menkyerɛ mu saa afei ɔtɔ so bi mu ɔse
Nana Kofi Usu Tupac he na nim say Asante mantem ha ya eno na saa nsɛm ama me akɔso asɛ waka na wodi mu yaw yi ɔkyerɛ sɛ employer do bebree so ɛna Nana Kofi Usu Tupac aka nsɛm ɔkyerɛ sɛ asɛ maame akɔso asɛ wampo ɔne Dadlumba wade bia ni hɔ na nkrata no kwante saa na saa bra de ma ne yɛ maame akɔso asɛ waya ne sɛ maame akɔso asɛ wade kasa yo de ma ne yɛ ne yɛ sɛ saa bra na Kofi Usu Tupac ka nsɛm na okura tumi sɛ abusuapani nti on the 29th of November ɔkɔ UTV do 2025 yɛ ɔkɔ UTV ana ɔka saa nsɛm wɛ no saa bra no na Tupac ɛyɛ abusuapani di asɛm no ɔka the way tebe carry ne mu be duru pa mo bia be di sɛ asɛm Tupac kan ɛyɛ no korɛ afema me akɔso asɛ wase sɛ me kyerɛ me na Tupac the breast abre ya o make the statement on the 29th of November 2025 90 na ɛbɛyɛ ezi sɛ obia be di obia be tum ɛne yɛ yampa na akɔso asɛ wakwan Lumba wade nkrata na fake bibia sɛ ni wonom because ɛnam so yɛ abusuapani ma Lumba abusuapani we be ka sɛ de ɔka bia no ɛyɛ factual ɛyɛ onina so yanti ɛno so ɔka ɛde akyerɛ court afei ma akɔso asɛ wase second defender nipa ba ka ɔka ne ho no so na put court aka Tupac no yɛ friend sɛ Mr. Alex Ampon that was our friend sɛ Alex no ɔwɔ nkran no ɔteɛ ɛwɔ Greater Accra region ase afei ma akɔso asɛ wase ɔka de akyerɛ court sɛ employer do bebree so na Alex yi ɛkyerɛ sɛ ɔyɛ PR ɔyɛ kasamafo ɛde ma yɛ Nana Kofi Usu buan Tupac enti ɔka bia ɔhyɛm sɛ ɔyɛ Tupac ɛkasamafo afei ma akɔso asɛ wase ɔka mo bi ate sɛ ɛyɛ ɔno yɛ maame akɔso asɛwa employer do bebree so ɛna nsɛm a second defendant Alex yakan ɔde nyina ɛba bɛdan court sɛ ne nsɛm a ɔka ne nyina so yɛ nti ɔka sɛ ɔyɛ Tupac kasamafo na ɔyɛ nhwɛmu ɔmo ɛyɛ nhwɛmu akosi aseɛ ya ɔmo ka yɛ sɛ ɔmo ka sɛ ɔmo allege ne mom ɔmo ka sɛ ɔmo ka snippet statement of fact ɛna ɔmo ka no so ɔka ɛde akyerɛ court nti saa dansi ni na ɔyɛ abadan court di nti a ɔka sɛ second defendant ɛyɛ Alex no asɛm bi ɔbɛka bia na ɔka in the name of Tupac because ɔyɛ Tupac ɛkasamafo afei yɛ maame akɔso asɛ wase ɔsɛ ka ɛde akyerɛ court sɛ enipa mmienu employer do bebree so ɛna wɔn akasade afa na wadeɛ ho wɔn akasade afa no Lumba wadeɛ ho a wɔn ka na sɛ sɛdeɛ wadeɛ nkrata no kɔ adi mu ɔha authentic the marriage certificate is no kora no na wɔn ma ne hinhim kakra ɛna kɔba san so a na ɛma ɔno maame akɔso asɛ wɔsan sɛ awaagye ɔda Lumba wɔn ti ɛna ɛma ne yɛ kunani ɛkɔba san na yɛ ɔno yɛ maame akɔso asɛ wɔn di brɛ sɛ Lumba yɛ a wɔgya no wɔ akyire na wɔyɛ kuna even according to Kumasi High Court wani yɛ maame akɔso asɛ wɔn mfiri ɔsɛ yɛ maame akɔso asɛ wɔn yɛ sister Priscilla Oforio Adobroni nti maame akɔso asɛ wɔakyerɛ sɛ saa nsɛm a adoa bi a first defendant Tupac ɛka second defendant Tupac spokesperson sɛ Alex ɛka no ɛbɛ sɛ na ama ne hinhim kakra ma ne di brɛ sɛ Lumba ɛyɛ a wɔgya no wɔ akyire court kora aka sɛ ɔka ho bi na ɛma ne hinhim yɛ ɛba saa nso a na ɛha adwen paa afei maame akɔso asɛ wɔasɛ ɔka mo biara te sɛ 23rd of December 2004 no medical account born him abrochimemo on that Lumba ewade in the Federal Republic of Germany court to awade na enam so mo wari on the 23rd of November 23rd of December madam 2004 ewo German memo court to awade ntino awade na da so a ho bepem ne na enam senti awade na koso ye ma German man okowa the marriage registry ye wo German abrochimemo that's German civil authority wɔn mu nyinaa hwɛ de awadeɛ nkrata yɛ krɔgye marriage certificate krɔgye ma wɔn afɔm yɛ wɔn tintim German awadeɛ no ɛwɔ German nkrata mu nti sɛsia German awadeɛ nkrata wɔde ma Dad Lumba ne maame akɔso asɛ awadeɛ no sɛ wɔhwɛ saa krata ne number no a wobɛhu sɛ ampa on the 23rd of December awadeɛ bi kɔɔ so between akɔso asɛwa ɛna afei Dad Lumba Charles kɔdwefo so afei maame akɔso asɛwa sɛ wɔka mo bia te sɛ ɛyɛ awadeɛ no ɛmu da biara da ɔno Dad Lumba awadeɛ no ɛnwu sɛ awadeɛ no gu yɛ na wɔn ntɛm te dɛ wɔn ntɛm ante na mmom ɛbɛrɛ Dad Lumba yɛ nyame dia no ɛna ama awadeɛ no sɛ obi wu a na ɛna akyire ama sɛ awadeɛ no ayɛ bibi wɔ hɔ bɛtɛ wɔn ntɛm ante ɛbɛrɛ Dad Lumba te ase na no na awadeɛ no ɛda so a hɔ nom yɛ emu ante dɛ biara ɛda nti bibiara saa ni wɔ sɛ obi a betumi ka sɛ o awadeɛ no kɔ egu yi ɛma obetumi divorce certificate bi ana sɛ effective decree of divorce bi aba sɛ ɛbɛrɛ Lumba te ase ɔne maame akɔso asɛ wɔgye awadeɛ dɛbi afei nti maame akɔso asɛ wɔka sɛ awadeɛ no wɔ hɔ akɔpem sɛ Lumba ɛyɛ nyame deɛ ɔka gya kyerɛ kɔɔto sɛ bi akɔ benya nte ase yie ɛfa asɛm ho ɛna afei maame akɔso asɛ wɔkyerɛ sɛ
ono de enkrata wodo ye free marriage certificate afei civil status German abrochimemu ene enkrata wodo bia edimu na chese oni that lumba wade da so ho oni na aba ya odi bedi adanse o court amount odi gina mu atwe ni nsemi mu ama court on sampa asem wo ka no o nyina so ne mom enye bosiem ka afei ma me akoso ase wase o ka mo bia te se ono de German embassy e wo Ghana ha se yeah, wa ka ha almost on the craft be by afei German authorities are do ya aka yo we na dey nkrata ama on ye ma me akoso ase obi kwa ho a it is not in the public domain yeah ni na mo ka ni ko wie sampa ama akoso ase wa ne lumba wa ye no wu ɛda so a ɔkɔ pɛm sɛ lumba yɛ nyame dia ɔde nyinaa ba court ɔde bɛdi adanse aba mekiri case sɛ ɛnyɛ no kora da sɛ ɔne lumba agya awadeɛ ne ma ɔde mekiri case ama mu bi atɛrɛ sɛ ampa there's just a valid German marriage between Yemame Akosua Asewa and then also the late Charles Kojo Fosu that lumba sɛ no bɛboa ama ne nsɛnnie no akɔ so sɛ deɛ ɛsiteɛ afei Yemame Akosua Asewa sɛ ɔka ma obiara te sɛ said ye binu mo ka said to park ka o YouTube so e fake e ntuhye mu ye bi wo Ashtown Bantamani ade chief no ye bi na panya first Alex so be ka the same thing so anu kwa entesa na awade krata bia ni ho na ma me akosia se wanse wo be dan course so kwa na e crime scene ade na ma me akosia se wase o ka snippy said sa ne jama awade krata o ka ya check court no da lumba ware no ya manufacture nyeze bia ya manufacture no be na bi afei enya forgery say kululu ketasehye ye hye da pe baabi ni enya bibi da bi ente sa ti anya no Ashtown baabi a ene anya no Kumasi nso baabi a anya no Ghana baabi a e krata ye kroche pa ti eno ye nsem bi a ye Maame Akosua Asewa e de akoda after so church mu de enti a ode Tupac anyone aka kotina court mu and afei also can same way statement of claims e ya check de enti a ode nse akoda Maame Akosua Asewa sa chim say ense o maka yin achi no on yo ka wo bi ate say obegina Omo se omo kan no Mr. Mekan to back the on YouTube na de so let's can on TikTok so aye audio visual enipa no to back the video and I say kasa the audio visual ya say audio visual ya say evidence na no ofa odi akodan court afei second defendant the no so ense waka on TikTok ni adi na no wa bo ni nyina ya odi abedan court ya ti be ma court won so na say mo waka no enye say bia bosemo ka na emom aye nsem a eye kroje and afi Maame Akosua Asewa chim say to back isem okan wan ka say bia osu say na obisa asem but o ka say lawyer na ka che no say eye fake na lawyer no watna lawyer say watna Germany enfie bebre awade krata no Maame Akosua Asewa e de ba enye kroje enye papa eye fake enti no to back making a statement of fact say oh eye fake na lawyer for kwa ka che na say ya to back I was owning statement ya waka no nti e na ma in some way akwakodan court na no kwa Maame Akosua Asewa che say e ko basa na ensem to back ya kan o nyina so kese pa he serves as an authority as was a lawyer na catch no enti na ho benya so beba na obechim e dey check court ti no ensem no bia Maame Akosua Asewa e dey akodan court ofin otom say sa allegation ya to back make ye e false enti sa ina so bia enim say on lumba wa dey kata one na akoshe bebe akuchi wo Ashtown na akofro debi afei we no abasa Alex so and Maame Akosua Asewa we Maame Akosua Asewa asma waka ya check court afa Tupac ensem no ho and Maame Akosua Asewa asan e kaja chere e court say Alex nso nsem waka dia fa ho say Alex ka say no be o ye Tupac PRO na waka nsem awodo bibiri na enam say ndi Maame Akosua Asewa say waka court onhwe enwu say debi so let's say someone can nina so bia no need to pack on that lumba or ma wate ye ya wa de crojin awade emu anti de biada na e course so a kopim se lumba e nyame dia na basa akra na nsem asale sike na so bo chese Maame Akosua Asewa mpo wa betu futuro Ghana fo ani wa be kansem a enim e de afa Ghana fo na say wa be kansem enim e de akire Ghana ma ya wada da mani na so no kwa Maame Akosua Asewa ni credibility it is at stake which is not the case enti na nyina aka ho bia ode ne nsem nyina abedan ko se court nto ne boase na won ransom na won hwa na omwa eni asem no efama na bibia anya so biti nsem o kan nyina wa boso kama enti afi no koda nchen a Maame Akosua Asewa to aso na o chim se sa nsem a abeto dwanye se bia omo kan ba ko pe na omo giaye da bi Maame Akosua Asewa se ensem no to aso be sa abosu bi bebre san se to pa kan die November no somewhere June sa Alex ebe kan bi
after July Sales esa be ka bi it next asem no hwe a span from November 2025 abusua and the bar be see June and July June and July 2026 enti span about 8 months in a period of 8 months and we can to back can not Sales so abeka na ko sa enam so mo achita afo bebre enti no wo mo so gidi e fa se wani asem a to park akan anasa asem a Sales akan sanity pepepe yeah I mean you begin so na ye argument say sanity isan say asem no kan say ka ba ko pe na e bia wugyae a ene na ma adai naturally but we no omo kan wo ma no wasa be kan nya mu biem asa aka say ampa say akwa na tie enti e ma no to amanfo tim e ma amanfo e fa na say o ene ye no kwe na akwa achi akopem baby wakodwo which one normal thing into me e masa enti no say baako afei ma me akoso say we tim da check out say sansa ma do akoso nyina no ama wodi ya esan say omo bunanim tia dodo omo go ne hu fin dodo omo ma ekobasa na say omo ma me akoso ase wakra no wa sheda ayade bi etia ma wa criminal act bi say wo ko forgery bibi e di aba beda da kana fo enti basa na say ma me akoso ase wakra no wa sheda ba yeah one family die ama Ghana for and let's not forget say according to lawyer Kusi every how court no mu no na kata be a babonti from German embassy no o chere say temoni ni kan say obebu temoni ni bebu ase no kan say akoy investigation bi na on person obekasa e dia fa sa ansem no san say o kasa e be ha adwen enti omo adwen bi say ko ba sa na say temoni ka say na to pack so obekasa na ne PRO to pack PRO so obekasa ya na bi no benya adwen bi say ma me akosi ase wakwa no obedada Ghana for yeah just say oni nyina so bia enti eno so e ha adwen court nhwem na omre mu pantempa na omedi na asem no ma no enti ono ma mekoso asewa nya no credit so we dishonest and I say bia yentimi ni onye trustworthy there be because the way bia no was within the tenets of the law yenti bibia ensehwe bibia entochima e wona na monto ya otu ya enti no so baako afei mama ko sase wa chichim dia check court wa e den kata ni na piso ma ko se court monhwe o da se ma meken se me boa madansi ni we free embassy ho we free hin ni nyina monhwe na mwa me na bibia anya asomdwe and afei mama ko sase wa se to so bim e na o ka se na wa de nkata na de na so bibia la se woni ni na o ka check court so woni ni na ntisa we dey simple and short idea to me I verify determine how genuine the marriage certificate is. But when we cast someone you know, obian to me MK be call verify from German public authorities was but they are relying on hearsay and also they are relying on the judgment by the Kumasi High Court, which only American lawyers time without number, time and again. Even though they respect the ruling of the court, they disagree vehemently with court not even what they buy lawyers naka. Enti na obeka ya e wa me akosia se wakoya appeal no na okoya appeal ni we kwa no lawyers for no say bass there be appeal na ekwa no say say bi fa ho ya obeka ya die court lawyers ne ka say on the court bi die court say court on ti ase ma wo na nka ensem wo dia bass grounds for appeal wo say sacre mu wo amend the grounds for appeal no and nyame adon court agi atum ya wo nsem bi ba say wo temoni obu asem nya adwenta esan so wo say temoni no ye mfum so e wona temo bebre ya ode eba ya ho enti omo de omo ka ama obi ati se de sitie enti za wade enkrata ode abakot krojin enfumso biara eni ho ema me ko say wase to back nsem a woka no ase wan sheda anye hwehwemu bia ne wo gina lawyer because no lawyer na catch no lawyer bia no asem a waka ena ode finance statement of fact ne mom se nka ne yie mu a asna to pack baba betina UTV aka so na wa de enkrata no kra no entesa no na ye fake ye bi wa ashta on ade no na nka was to pack ye hwehwemu from German authorities for but to pack any investigation bia from German authorities for obesi on asem and lawyer aka because no lawyer na say what's not Germany pen na entesa ya fake any na so bia enti we na kan bi e na oka e de actual court nti no se baako e na afi ma me ko say wa ka say asem ku ya ne say the spokesperson for Tupac scan different krasa ka say o oni ya ma me ko say wa that lumbo ni awade nkrata bia na afi ko sa kasa asem wa ma me ko say wa de akodan court crime scene na ko wasa na wo bu jama mara nimtia
wo bu German o ma wade ho nsensem nimtia ya che se emfa ni die ene buo bia ema German ma no na wo ka mo bia te se enye no kren so da se nipa ya okasa asemi wo tu anamon bia with facts from German authorities for na bosremuka ene wo ka na de ma me kwese so ase nipa no kwa asa aka so wa accuse German embassy say German embassy for no kwa asi omo nyi ma me akoso ase one two so ya de mbom yes sister ododo ni personal follow and omo German authorities no omo ji tum so ya yire na e wa ba nipa nso kana enye se bi o nyina so bia they are just saying it to say ma me akoso ase working to deceive the public na omo dia paint ma me akoso ase wa say ase o black na paint ni say ono kwa de bia o ye bia no oni nyina so bia but o ye ne stress which on a normal day so any kwan se basa na ma me akoso ase wa che say odi ya pa e was answer no because nipa no asem waka no when to na mo bia with respect to German authorities na campus bia German authorities na ka che ne say ampa enhwemu ku anasa asem a obi say sana tie say yaje atum say odobuni na ye egira ye gine tum na akoso ase wa de onyanyere onto na mo bia sa but wababonten abekan nsem bi etisa ede egu ne ho fi which shouldn't be the case na me akoso ase wa say the one ha adwen kwa say omo use national television UTV ko achiri papa United Showbiz and that time alone ban sem gina mu no about 20k no mo hwe life no ye wi a be ko be over 100k 200k so enti akwa achiri pa asana mo be twetwa bi kwa ya be to TikTok Facebook YouTube the media content ni ade na enti no the fact we use television and our social media they attract a huge audience attention engagement ni ade ni na that's why masa allegation na omo no that's so na monte so among for that so gina so ha de kan awasem among for guso de tu anamo what shouldn't be the case enti ever sa na ha adwen pa ever sa na ha adwen na enti asini na ni na say omo sa kwa accuse na me kwasha so lawyers say omo tu anamo bia enye grounded in law because me kwasha so anamo ntu bi tu court no lawyers e dey begin mu court etu sa na mo no man lawyer Kusi Dominion Chambers ni ade omo tu sa na mo nyina ma but look asa let's say why undermining the integrity of the professional lawyer odina wodi ma ye ma me akoso asewa etu anamo fa court nsensem e dey ma na say the city enti e ha adwen pa ma me akoso asewa kire say ensem wanyina akoso egun ho fi papa na enye se bia obia keke ene kan asasemi omo e kan nsem wanyina eye omo at that point in time that they were at a poor position to they are the poor position of influence don't make bia no Ghana man na abeja tun no make his statement enti no e ha adwen court mrem no make be man afei ma me akoso ase we say kan nsem ahodo bebre e dey aka nsem we say ho enti ene na yen nsem wa ma me akoso ase wa de tudwa and what mu a aya che sense wo maka na do achi because TikTok so any ade ni na yen nsem a wo maka na omo kan so a ekwa achi ekwa hadwen na amanfo bebre efa ne se sanity ti no this are dance here na ababedan court se court enhwe na ono nwa no na won ka bi efama no na fa bibia anya asomtwe afei ma ko se wase ensem we na akoso ina na nam so magu no ho fi na wo mo amanfo sopa no to be the man because free sabre no be seen there about 8 months near to pack make a statement no and 9 months square money amount for good so fast and 7 no gina so e dey make case e dey no fail e dey twetwe no e dey sere no kan nsem a e be kwa ha adwen e dey for no ye ma me akoso asewa it was record process to be twa dia e se court wa bem na entemba wa me na ye adwuma se court bebe no ma na ye adwuma court enhwe na onfa ohye nto omo so say and some of can 29 November after 8th June to 9 November 2025 8th June 2026 and after 5th July 2026 ni na enya no kra o magin tum senya no kra na enya sanity no matwen san no baako after omo wi a court emfa tabon to so nsem omo kan is na wade enkrata you fake no omo ntwen san after court emfa ohye to omo so nsem omo kan sempo awade enkrata ye no Ashton Kumasi after nsem omo kan say that lumba kwa na mama yakoso say wa omo ni court awade bia they were not married lawfully and that's illegal and so someone train sign afei omo che say mama yakoso say wa we need valid marriage bia with Germany and so someone train sign afei mama yakoso say wa ensem wa omo ka dia fa na say forgery na marriage certificate ni na so court nhwe na sanse mi na omo train sign na omo ntwe omo ho fi ho afei court nhwe na say ensem wa omo ka say enkware mama yakoso say wa kra no jama mine ni ntum say we that lumba ehire and aso that lumba ware no and so
omo hwe se court bi di o hye beto omo so omo twa omo free sansem no ma twa san na omo nsan kwa nkosi so biem afei court ensan hwe se sansem omo kan se o empokra no the authorities no eche se mama akoso asewa enye you na emom different person said ya omo Sales can say sister Dobroni and German man run cry agent to say why here and we mama akoso asewa de onya here no and Scott hwe now sansem wa Sales kan on train sign na afei on patch ho no wi a eka bi obi anso omo asan de apon nti omo wie we na asem we na se omo sign ka bi mu a afei omo ntwe sansem sign no patch na che opon bepa no omo hwe se omo nam tupak nam UTV so eka asem no na ekwa achiri Sales nam TikTok so kan sim we na du achiri no omo hwe sansem no omo be san for the same platform the same channel be du achiri no omo make these same statements and said there omo kan sim we di kan ekwa achiri no we nso nkwa achiri ema wi asin na ho we nso nkwa achiri ema obi ante so asem no kwa ye kan no senye san yete na sabrede ya jatum e atwa san se enti sampa na fi na etimi akwa anim ni abo ma pipia ya asumhwe te ne nsem mama akoso asewa eka e de a court o se court se court enhwe na wonya mansan nsem mo kan no egu no ho fi ama chese akodu achi be be se akodu nso no oyi wa no kodu obi enye yi te nam se ntome akoso asewa chese damages for defamation afei aggravated damages ni ade nyina no omo hwe no lawyer for na se a omo assess na around 3 million Ghana cedis 3 million Ghana cedis no 30 billion sikata da eti court hwe na gakwa do ti say ana se secret say yemfa ma wo na wo emfa compensate ye mama akoso asewa senye sounds senye 30 billion no a eni esika bia court ne hwe na no na ye de eto wo so no tua ebebo a court ne hwe don't sa na mo sa sanse o ma dine o ma kansem de gu no fi o ma bu na ntia ama ebesi na amanfo de twetwe no was obeko TikTok iso ni ade obo no obi afa video no akasa mama kura wade ye say na tie amanfo kansem bebre e de twetwe ye mama akoso ase wanti ni na aka obi and na aside say mama akoso ase wa esiwie no this are some of the statements ni bia ye mama akoso ase wa onto ne bo ase na o ka che court se court mo ano na nka onhwe sa na monto we nyina ebekoso na bibia ya asompi so nsem o maka ma na drechi na biase bi bia bebre na hu obudi egu no fi enti ono de ne nsem o ka ya che court ni dansi ni na o yakodan court enhwe no muntu sa na mo we nyina na fi eka 30 billion sikada da no on fantom so no montua enfan patano na bibia enye asonje de busia we de quick one by mama akoso ase was emotional statement of claims or the court court e din na ebeso de be pem abepem bibia to my besamba de de abeso no koso na by Grace TV bi de kwamna wusu nyame kan maka bye bye 3 bedroom house esan so kan ekura master bedroom and you now be 4 bedroom house summer hat kama ewa ha entry to the house yin room where chiwo nyina na ade garage ewa ha bibia okay it means na kama yeah I hall ni dining area bedroom bedroom then na bedroom na oba hanom ni toilet and bath. Wow, this is the hall and this is the dining area to the other side of the house. Which hanom guest washroom inside of the garage. Wow. Okay. Wow. Okay. There's the bedroom. There's a bedroom. There's the toilet and bath. Well, Achumayabe, 10 minutes drive from Sofalai. What's your trend here? It's your first. I'm going to one time. Now, so very chair out on 0249 Okay. 165 994. Okay. Afina, ukwakucha blocks na mason na amba na carpenter easy. Where there is already there. Say switchy purpose then you are welcome. Your perfume near my degree home my own yisha. Nani any here woman say perfumes no go show her no. So ba near when you be a whole tester and away a showcase is so hey. I a tester nature saying yes I don't know about betono. Unim the way I see now Packaging now. Bow shake the way amber glue ho. So shake my own ya na wo hwia na se wani je ho a na wafa ti ye niam na die